Enie dwumadie no eye Asem Mpe Nipa. Asem Mpe Nipa Osomfo Minister IBJ enna enwumrei me ne wo adi ahie ka kire obi na obi nso enka nkire obi se Sompa Asem Mpe Nipa dwumadie no enna yatena se no se wo hwe e wo TV no so a eye Sompa TV so enso enna wo hwe ye ni ebia na abe fontentan fidie no so na wo pese wo ne ye edi dwuma YouTube no eye Sompa TV. YouTube no eye Sompa TV. Sanso and a Facebook no nso eye Sompa 93.1 FM. Sompa 93.1 FM. Ene ebe yire ebe huri na Asem Mpe Nipa o. Ye Asem Mpe Nipa o. Nipa na pen ho asem. Se mehwe ye ba hwan said the pragiafo bidni moto foi timi twam no wa pagya moto kon say hwim ti asempa epenipa ananipa ne pen ho asem ti moto ya wa pagya ne kon e de ahwewiem sei no ti ekohriw hwe ho a na no Asem Mpe Nipa ananipa ene pen ho asem right abusia ka che wunu ase on join ye nwumre nene eniem egu apono so no nya asem ketewa Maminko na minko mami wofa kwa ba. Right. Ene aboafo ebo am ofidiem ha. Producers a ejina machi bo mechi dom enye ketua kra. Mi ankasa mi nua pani. Papa mi yere rofo. Mi ankasa mi nua pani kokko sechi. Eno na ambisa be ka che o se ni din ba ko su ye frɛ no oburu bini. I say, hey, okay, say, na ya be try be. Bianca Saminu ya koko sechi na ne brofu di ya be de. I say friend Fletcher. Enyo no na nka menti sa ni edin bi da. Koko sechi Fletcher ebo michi dom ewa ha. Sanso na owusu enkwanta bisa, enkwanta no ono so ebo michi dom. Ene MCR ho, mpanimfo ewo ho ebo michi dom. Okoba Jesse Sempremo ewo ho no mo. Sanso ana the drip god na ankasa azuka nso ebo michidom nana ya enso so ebo michidom dwumadie no eye Sompa Asem Mpe Nipa Asem wo Mpe Nipa enipa na epe ne ho asem ma mentumrika na menkoma me wofa akwaba wofa me mo akwaba o abije me josu oburu wofa abije wofa ya seshia say kwa dey seshia say adwuma no wo mu na 7 predators adwuma da sanete that's right ntichim nipa ne hu si achichim nice one ti baabi ekofom a na nso abesum na nso apagya sanete wow wo se drum rebi a ye ofie ni wa program anopa tututu na maduru ho that's right anopa na mabesum ne ye koye nim sanete nice one ti obi a wo hwe na otie na wonim se adwuma de sanete FM ni TV adwuma sanete na ofa wo se enema ye nim ododi enem rante ne ne mabawa ya ben no ye nim ododi abije wo kofa asem abawo asem we nka ye ni Friday but all the same and call freestyle kakra eno so boa wo onim said asasem we no ahinta nipa e wo wiase yeah na anu ya na ohwe asori bi obo na sofo na organize maku wo se ne matuma ne mo form na samwa ene opeso no be kire no ma ana se me of IBJ opeso be kire enna ama ne nipa bi hu de sese wo ye ewo na wadim because one awade no na nipa bebre nim se esese me ware ye hye me kawa ne me ko tra me krusu na me kru hwe me de nipa bebre nim na so de hye ne timo de ko wade ase no esese me ko bi ko ye wakasa bi wasantemam ye so oba ko awade ase a onyaka onfa mani kunu onyade onfa mrefie e mai bebre oma adwen no but ade na onfa mrefie ne enkoda especially sante edi enade ofa na wa bie kio na sa ade na onfa mrefie ne enye japade bi enkoda wow encourage japade ne so chen bibia ukwa nwuna mam obi a otembi o ya nwuna ne bia nti ukwa nwuna mam na wutukwa ana watu kwan afia nwamama baba bi babobra na wo san kɔ na de sika pempem kɔ na akora nkan wa ye mu so ye nipa batopa o kɔ no fa nkoda kɔ na wan fa hwe ama ye je wa watu wow mema no
na se ne ofa wo bie niema ni am ye hunu se asantifo bi mu ka kire wo mo mama se wo mo kɔ no mu nyaka wo mo man nka ho na mo mo nya dia wo mo famra no enye japade ano sa no mana adidi ma bitrim amenne o mako frifri no ma je no ma boden e de ma kana sure mu kru so se wo na yese utua ti abrabo ne nkwa ni mu da iti amanne mema bebre wuja ma because ni hire akofa ka beto no so aya dwendwen ba nye sa na te because already be ma na no obemo didi obo akohoma o hwe ne ma school fees e de bebiem na aka ajapade a wo ye no ko astan ne ayasafo ne ade a edan esisi wo no ye nananom ma ne wo mu kunu ye nanam mema ne ko bo bra enenne mema na wu na akoye omo nananom ne omo madea it is a be ma one ne tena wo bo bra na upegya na wo ba na upegya na wo ye ajapade ye wo dia enko ba bia because ni me ye dibi obi enu a wo poto a ise poto abomu a na be fe o se on de woni bi obedibi eti ye wo kunu yie emane nhye wadwen mu se okoware beema na yaka kire o se unya ka de afama beema ne mo unya de fa brafi ade na wo de ba fie no bompa ye se woni o beema na ko ware no enkura be piem na de enkura na kofie eno na ye ka wo ye oba beema nso a wo ware oba susufa oba nso ya afna ye ka na both side okay beema bi so do ne yira ye se to ban na se ban na suma ban because of ono so say minam di misika be ware wo didi me pena me yawo e wrong wa done in house said the ya okoka better for worse wa sorry dem ya ye ja kra ne ma won ye ja oba ne ma won okay ma men ka sembi we e be ma na ti wias na so di usika ne ko ware oba wo ko no wan kofa no ya anton no ye se ye kosre tie awade no wo ye ko je awade a na se wo ko je awade no wan koto ye se wo kosre ti asemo ye pa o fa mi tie mama ni bebie wo sa adwene wo mutimu se minam di misika ko ware me boko homa na tisika wale no oba no woto na kom ni no tie mama ka sem to ne mama ni papa wo no na wodidi na ofira batu na hu ni hu baabi e na ye wakono okay ene wa ye bold no wasese wabusuafo no wabusua pani se wo kwa akosre oba isi de ne be ma wo a eti wo kwa wade bia se na wo bo amane wo ye MC ni ye busamu mema na mo ba ye no ye busam se ne fie ha ye se mo da Roma ye nim bedi nkomo bi sie yi na ne na mere na so eti nkomo ye nim bedi ye ne ye ba besre sa nkomo kro no sa mo de be ma ye ne a ya na bi mu kan se flowers efi enua flower bia ho me bete flower da bi me ba be kan nipa bi ho asem kire mo ba bi ho asem kire mo mere bi atwam se me ba be sre no ti na me ba me ne me papa ne me maame ne mabusua me wo fanom aba se ye ba be sre se ye ka kasa we na wo te ase de a edi enti na sesa wo kofa wo ba se bo ye nse afra wo fa na ahakura twema dwensi asem bi so na sa ade a wo kwa kosre de na se de afam ye de afam enti bra nipa no hia na de bia no obetina beje enu ntina ti asem wo ye pa abi enu ntina wo ye bema wo ne wo yire te na na dwebe se yade kana na se bi wo wu a ma no wo sumina so owu a wo se wo kokon better for worse wo tue sika na e de wa je no opa ma busuafo ntenten na kosie ni menrade edi enti na so de a kosie ne wo no wato no ana wo ye oba na wukunu wu a wo so nu na kunu wu nu kunu na bobra ebreye mebo a ahanti wo de a mebo a wo se abusua ene fa no we kasa bi oni kwase free enu mu ba yeah opa wo ye oba na wukunu wu to so akokosie no ebraham abusuafo amane na wo ye bema nso na wo ye bema nso na yiru to so apa akokosie kosie no me ehwe enti ne kire se ye ba be sre okay eti se ma papa ene abusua de omba ba ma wa emfa ne nkofie nkokase wo na wo na kohumanti sebu wo ye no basa no sanso na yo ba nso ne se sebi mpredua be ma be faw na o be ma bo hu ke hwewa wo so hwe ni bibi ko do net se ahwehwe wo hwe me na mso me hwe obi adete it is our word ne se chinchi se me koto nwi ana sese me deka ebi ba to me kunu so obi timi ko free nwi enwi edigu yetiri so ampa bola fefe but edu mre bi atenke se be ma no school fees enoma bi wo a wono na edai eye na adwuma eye sa ade no etisusu fa ka atu kunu so right that's it susu fa ka tu kunu so wo fa nkomo ye me denene ene afutu sema me de brada sa
abrabomu no enkomo amede bre nipa nene se abrabo de wo hwe fam a gitum oh yeah se abrabo ya yebui wo ho e de wo to fam a medofo gitum papa na chaw medofo enipa pi asisu abobra ye obi ho a wo hya ase no ye obi o ye woni tusie so nti wanche tenten ye ana ye obi o nso a wo hye bra na se no nsiye ne ene den ene adwumaden a wo ye ye ntino nyame aka ho apagya wadu baabi nti eniema koyie mawo na abrabo ho no edu bre bi etesa twede wotimi fro no wasan sane sanso na abrabo ho no edu time bi a wotimi kotim te se ka akoka nwem na ahai ena ya na aya semama bimo wofa se sia me ne wo kasai na obitimi koba okura fidie okura dwuma bi baabi a no wapagya na brabo akwakoduru no ne nka niema ye bara na niema kwakoba se de na ni mpagya sitie no ena niema nti sa biem but hey de na ekoba sa de na ye ne se sika we yensem afiri yensa mpagya na we yensem afiri yensa nanso ye pese ye boy brat se de sa niema no kura yen eno na de pressure to nipa pi so anwumre me be ka kire wo se medofo se abrabo de wo to fom a me pa tum se waba fom school na o de o makono na dollars na mutua ba se say wo to fom nti no dollars no nya de obetimi atua biem ade na wo bo besia de ya de a wontimi it got to a point in 2022 me transin say me car me ntimi entop aturungum ofa me parking car ni si wo be 4 months na me fotrotro na ba adwuma ene o gina kwa ho a ye woni pa o be busa sa na o car wei but me a me de me ho no ena me hu say no me bottom ni petrol to no enye yie di ba bia brabodi me dru no ye se wo se me kofro trotro o se me ko gina kwa ho efo me trotro me dofo asem wa me ka kire wo no wei ama pi aka o no aduro abrabo de wo ba fom a me dofo gitum na bra fom edu time a wo me ma wa batiri so dodo nka wo ba fom a nka obi betimi aboa wo nanso ade na hwiegu obia nim se wo maame koda ye no wansore ba wo so wada edura najo ana se dura nwumre na obi e kone maame mo chia ho a ye behwe se wo so betimi akọ maame mo chia ho a ye obi ho a wa na battery so to the level say anka wo kapre bia na sempo betimi de aboa no nanso se de wa ye na brabo no watofom won so wo manipa nhunu se watofom eye metewase edu time bia eni se wo showcase wo haw na mom menye de wuntimi nye ewo bra wankasa wo hunu se wa brabo atofom hwe edu time bia se de abrabo de wo bewie no restaurant a wo pe no enye ho na betimi akwa didi first na wo reba bia na utimi kire wo mema sem wona na uko sport ni ade a utimi tobi ma wonam fofo no basa brabo ko wie se untimi nye sade no a medofo manye wo ho ageman mene wo kasai obi na hwe ne wo faase mu nyina o ba se ade na kwa wie se ubotom ntimi ma wo hwe wo faase no opani gitum manye de wuntimi se ekoba se oyirimpo akonhuma wo de mano no entimi nkoba sa ene oba ne nkasa mani hunu sa de abrabo ne ko na niema nkoyie enne nkoma me de bre wo no afutu sema me de ma wo no se abrabo de wo ba fom a me dofo gitum na bra fom ukobo besia e de akwayie bobesia di twantoma
oh Debbie obi abɔ besia nwumre yi e de atɔ petro aguni ka mu de kɔ party when wa brabo Debbie sabrabo de uba fomwa jitum na brafom ofa wadagroma brem abije yan share telefone ya refo bebe ke adu be ma bia amchia no odi for Samuel ajaba jiwari papa bebe obi amchia na pram so hene machia odi for Japan enso for janshi machia bebe abije mama ncha bebe lumba obi ne ofusu ya msa telefone no be ya o mai kakra ba to mo bebe o mo de dwuma no krepa telefone fa je na abrante wo tidwamu ne wodi friends boy president ono so akwadiri mu ye ne na ne wo fie ha that's right anti no se bu twa fufu a na etonkwan mu ense anti ono so wo fie ha bi enti fu ni wa apejafo nti bebe a menwan mu bi a ye che obi bia I begin na some of the aba no ampa edunwe bi a so ka se wo hwe nipa no a ya na den de na topic na de aba na efutu sem ya obi tie ya mpa nipa bi atofom to guess wo sorry na den enko betima sorry oba wo tie nipa no ya atwetwe wo ho na otenten nyine ya ese ensre akwatia otenten nyine ensre akwatia nipa bi ya atwetwe na no na ye ka cho se wo tofom a ye wankasa wasem jitum opekwa abrabo no apa na chewo edrume bia no man so hwegu a na ya hu hihye abrabo na ye bo na edrume bia wa na wo ye ma wo tofom wa spese so dodo hwema men ka sem twa ma ye no mu bo nsanwe me abije me obabu ade ma me amempe o nya se bia mempe so onye oba o ne hu ofe obibia bi obi me nyampa me minimu a na so of so ka unim test pa o me kan nanso o ye test pa so mpe something atete no so wo kwa wade abusa oba ne ho ofe ba expenses ne so oba ne watimi time na wudi ne tete so me makasa asem we se nye bibia beba so bia na me entoma bia beba so bia na metwa bi anya ade bia beba so bia me si so sanam life te me pe life pa wo fana so de ka designer de me se me pe pa but me check mo hwe me nya ma na buru so na me nya bia to anam de to ade te sase mo yo hane me de wunya ma ne buru so na me nya bi to ho madache me ba yare a ana na dwo me ba yale a me nya bi de na ko hospital e na me tisika ko to ade e wo kwa bi so but unim obi bektam de wo obi a ni nyina de akwa koto designer ba ko no what wo but kan hu say wo yire de ampa obeje hani ye ko party o hani ye pese obeje but last minute yen kan hu say wo to fom a obetima tena ho emira nyina nse nti ye kasa ase mo sampa wo to fom a ye woni pa bebre ho a ene wo kogina kwa ho kwa fa trotro na wo tete eti de bia na ese metifie pe drop ebre me bedru me bisa drop ni sika kra so wunya ene obeye dan obaka fie eti gitum sa bitum enu ti etufu se ampa ya kan sa de ba nipa bia wutie bia na se bi kutawa hunde we ya afutu sami ubesi atoto no mafa ye onkrofo bi ho na mu sisu te se ye ne a ye papa no poku transport mu ne se ba da ka class mo yeah omu sisu te so nyamu fitia no mo ye ngokura se yo omu ye nante kwa omu sisu no mo so bo life but enede ne ehu hwe omo wuko nara power mo ne sebe asuma bandamo that's right no mo so ye mena mema omu ye akrachefo omu timi koba but omu hwe omu no maye hwe ka so omu toto ye but na me ka so asimo che eno omu wuko ba omu so le ba kro mbese nya sika che me no mienu ye ti ase because of say omabrabo no omo ye tutu ye yiye entamu sika nyina mfa nkore nam entamu sika nyina mfa nkore wana oba bia hu na office wo susu se oba no de ne du abusua mu a ye beka se mo dabi wo kɔ no akɔ akosu mema bebia waro omo yire no mu a ibj ma me kasa asi mo kyerɛw edu nipa mu a wo bodje ne so kwaku uko dwoma mema no unim dwom tv na ni ye na no pa me sa ibj oba bi ode ne ba ye me bayi he maame ofa
adamfo komu yie kohwe amane nipa no wo hu eno ma ye mane to de wontimi na ka be marketeche be ko ne obaba ko akotra choba na wa fa potori akese wonu ankasa kotra wanam ko onu ko akoya enam oto mane na dash because wasese ba sika na ekuta no wan sisi o wanya wolf money bi obi na ohun no na sebe ohun no I be the moon watcher. If we can buy and but it's some time near school. Okra now bob am kakra and then no mum to say and no my ruffle. Oh na 10 million actually. What you 10 million no for telephone? Hana na way. Ana ba modi ana pisha masafo do the fufu. Na yen kwakwata no akwakwata do the moonlight. Okwata no mo. No de say point. Oban beka tilapia na jifu no. Pointing officer. Point and kill. The first catfish near the other. We are no babes. One trust young say, said what to be at all. As Spencer's in the sun. Nipa bebre a cap mubi. Next of us, Sikaba Bema, one and a corner rising. Mamma Casam to her own fear be him. No, the Bema Catej, the shoe go and no policia. If you have an home or cono, if you have an home, it's your best. And the future so my brabo no bonus I will talk for more. Jitum. Now no more she go na unhye na ko wanim very nipa de ye kan Ghana had the especially yekuma se ya wey first pa na sika na ma de sika nya rema e de beka but sore waka that's obi akosuku graduate so tutu dokonton wo bi so apempempa no sa grofo pa ko busa wo mu sika kese po be nya ma and very e wo no ma bi ho abrabo se wo bo na se wo to fo mu a opekura abrabo ne chew na won kase trase na trase se kopɛ da bi mu tra obi ani ho na sesesa na sika o menyaye ekwa me de sika fa so amo ante me na mepɛ na mabrabo ayi senti next time no se menya foforo de a me hu kwan a me de be fa ye ne sa IBJ ye be ko enim right abusuya mi of omro na otene nka no enya mi of nka me nim se abrabo no yetimi tena dem pa ne chewo no pa ne chewo abrabo me sorry opa brabo chew opa brabo chew na ko wanim na kasa bi wo wiase bia no hwe bronsam kra opa ne chew kra eduma bi o de chew yese bronsam so o fere na se pa bronsam fere na se na onim ye won krofo bi ho no ma de tia me kasa bronsam opa ne chew de chew hwe eduma bia amroba etimi ko obi o eso ofie amroba etimi ko obi so ofie si wo kokunu ya bo ne paase wo nkunu ana kokunu bi ba so masi so oti ase obi nso timi edan ekohia sebe baabi ya wakoto amaniem ne kasa ye etimi egya no kasa ya sem ne kasa timi egya obi nso kasa mi etimi egya kunu abrawo nya hwe enti abrabo no edumre bia kasa bia no ne pani ne mepachaw ti abrabo no bo ne sasabi obi ti wa opa tra dem a no pa abrabo chaw na wan kasa wo mind wo hu kwan ya ofa so a wan kasa o sika bia we na tete no ma so tete no ma so right na betima ko yama ofa nyankopon shelpi abusuam yenni dwaketua bi na memebie homa no na me hu se yem mo ahoma no krampo no lines ne pusu a na pusu yahwefo ne yatiefo no pese omubam 21st clinic se yen ene ye the expert wo sciatica mu se obi so otimi sa sciatica pa dia oboa 21st clinic they say wo boss sciatica dia 21st clinic na eyi eba bipacho se usisi oto ase etwetwen wonankokom twetwen hu de wonye ebi se sasabro ebi se ye de bem yade bie ha onipadua bia no 21st clinic na me kanfo ona hweye de ama se bomoden se obeba na yato ebo ase ahwewo ye wo laboratory services ewo ho scan services enso ewo ho ye no mo massage no mesen na no me ma me ba ase ha se de ba waisi ye no na ne kotodwi ha no wo mama mami agina naso kama enti mesraw machine treatment no so krampo na eye correct pa no bomoden ema ukotodwi ha ema woto ase entwetwen ema wono nkokom entwetwen kuma se ehwa overseas abrosan ya Sompa ye womu aha na ubenyan oboase nso ye wo council quarters anase court junction Accra Domi Market wo enso ye wo ho enkransa 21st clinic e wo ho sunyane ene 30 man abusuya numbers na wo pusu no 0540 311 311 0540
311 21st clinic ye sciatica expert 3A Herbal Center as omo na ye cocoa master me ba cho cocoa no afifiri uto abetua wani anase twahene mesi na no obi cocoa kan ho pa wura washroom anyasam ketwa cocoa na di unya che wapusa wani cocoa nti cocoa no obi ho krampo a afifiri mu maso ma jeza wo bo life kra emfatawo ye kamfo 3A Herbal Center cocoa master omo 3A capsules no e dia mawo say eye waist pains and how anase constipation untimi ukọ na so ukujaa na ewo ajanabia ho a ya wochim sa emma 3A cocoa master ana yede mawo kumase ha ubenya bi wo Colinac Danny Herbal Misty any Apidank number wo pusu no 0546 107 107 0546 107 107 say ye cocoa pa dia and ye mekanfo 3A Herbal Center omodura ye friend 3A cocoa capsules at the amount Leicester Ghana Limited yen kasa pado ye kasa yas me pa cho ye wo yas sanitary pad a ye de eboawo ewo oba se obebu nsa na wabun ama anema akototen ama wono ene etwem se ema emotam etam bia ni babia biom ene 21st century ntino enema sesa me kamfo yas sanitary pad e dia maw se wo de eye sope eno de ewo ho ye wo yas heavy flow yas extra long sanitary pads ena ye wo minty enso ewo ho nomo abusua numbers na opuzuro 0302 235 295 0302 235 295 and I say 0501 390 337 yen kase pado ne kase yas abusuya Kitima Herbal Center was infections pa master no se gonorrhea pa na hawo gonorrhea abranti bi wo ha wonam wo mu pema na wo peti gonorrhea saa onze na no ge bi akofa no wo frɛ na wo ma bi saa so na abranti bi so akɔ bi ho infections nti wo se bra no enye spiritual wo me ba chow oba wo no na niema nye Kitima say ye infection pa de syphilis gonorrhea wo liver problem wo kidney problem me ba chow se stomach ulcer so hawadwea anase asthma di unya stroke hawadwene pressure no ema say eniema aye bibi basa wo nipadua no mu a mesrew Kitima Herbal Center na me kamfo no ama ye enne sede memani abri ewo wo da so te ho se wo mema yem omema sam ye enne wa hwe obeje wo yiro mesrew se sexual weakness no hawadwene wo mema yokọ fom a me pacho bomodua se obehu Kitima Herbal Center me pacho fibroid enso hawadwene Kitima Herbal Center enso ton safro wo prostate problem mesrew pusu number was 0246 914 917 0246 914 9717 0246 914 717 yewa ebuakwa asamase Methodist Church no ne opposite pepepe TK Senior High School enche ho na obehu Kitima Herbal Center papa wo waduro papa abusuya Tabitha Clinic was it diabetes and hawadwene wo prostate anase infection bi hawa bomodin say obehu Tabitha Herbal Clinic and then Tabitha say enkran wono ewo ho Kumasi nso wono wo ho sanso na sunyan nso womo ewo ho omakopiem enso ewo takwa mepato diabetes hawadwene pa infections and how as ebia wota Johnson tentem na obi susu kura ho no a Johnson no kura mpo no emma kura o obi ho Johnson tentem obekọ no Johnson de no nso kete ene be piaba Tabitha Herbal Clinic say bo modern say obepie wonom ahwe ye me pa chow wo free scan wo ho no mo ye wo free laboratory services enso wo ho free consultation enso wo ho enna say wadidie hu nsam so ye de be ma free Ejuada ekosi
efiada ena ubenya womo adwada ekosi memenda ena ubenya womo anopa nonkunu ekosi awia no 9 anopa nonkunu ekosi awia no 9 number upusu enie 0202 347 647 0202 347 647 Tabitha Herbal Clinic say bra na obe show sronko kwaso kra busua express group say wakontu sem nyina da fa bedan wo mo se opese usua de wa abrochimemu opese wo ye adwuma ana se scholarship bi na wo pe wanya abrochire admission bi ana se opese wo ticketing ho nsem omo handle ema wo ebia na opese wo kwatwa holidays bi ewo ho kuro we mu no obetimi ede wakoso Canada, US, UK, Australia, New Zealand and Germany. Sebit say international exams here. IELTS, SAT, any TOEFL no sa and so here na person wo boa wo ho a ni nyina da wodi hu adwuma. Kumase ya obe hu mo asafo labor runabout. Sanso na enkran. Kaneshi First Light na obe hu mo. Temanso Community 18. Lasibi Goyo Filling Station womo ben Lasibi Funeral Home eho na be hu womo Takwade so Market Circle opposite Hot and Nesto fast food eho na ube hu womo Sunyane Silver House building eho ben High Court ho no Tamale womo ben Technical Hospital ho Express Group say wakontu sem ho adwumadie nyina no fa bedan womo abusua number opusu enya Express Group for 0249 000 448 0249 000 448 and I say 0555 if I told 5 no miensa and son about 550 067 to boise 5 no num 0555 550 067 and I say 0508 111343 0508 111343 Express Groups almost say so person sua de anase utu kwan de womo number 1 on beboa e wasa kwan so pa abusua sanso na Diamond Scientific Research and Alternative Medicine Hospital almost say enne aduro makofa ba ye aduro ni o wey remember draw na draw ibu akoko sachi ofia o eboa no odi hu adanse draw no eboa pa me ba cho say premature ejaculation e bia brofo no nte wo ho premature ejaculation is wo de wo sabio hu oba no kompaso a hu ni nufu ntem kra pie no wagem udru emema na ugire ya namu wo nye guy kra esa de chi oba na ho ye nahi so woba de e wo se utimi gina no so che na ni nyina donec erectile dysfunctioning ebesa boost immune system no enkwamwa na wo nipaduam na kutia yade no donec for dri ene beku etia no ama no me ba cho wo waist pain usisi no how wo sisi yade pa me kanfo donec e de ama esanboa ema moja timi di afurusane wo onipadua no mu eye pa me ba cho wontimi nyonso onyonso ebi nso a wodwonso no so eba ntentententen wo bekonso kakra bia me kanfo doneki e de ama abusua bomodin se kumase ya obenya bi o Colinac Fredimens Herbal ebi yo ho Misty Herbal enso ebi yo ho Ozone's Chemist obenya bi Danny Herbal enso obenya bi Adia Pharmacy enso so ebi ewo ho no Baseline obenya bi Aderic Pharmacy NNA Herbal ewo Patase Sam and Co Herbal enso wo Kejetia Habme Pharmacy enso so obenya bi ewo ho Sanso na Asempa Pharmacy enso obenya bi wo Fodwo Herbal enso so ewo Bekwai Sunyane obenya bi wo Green Light Pharmacy Cap Herbal eni Mose Enkranme enso so obenya bi wo Okanshi Drug Lane Rapash Herbal enso obenya bi Capital O2 Herbal enso so obenya bi ni nyina aye enkran sana asama enso so obenya bi ewo FC Chemist me pacho dunkwa onono finso obenya bi wo Tawia Pharmacy oboase ye Smart Pharmacy Gapson Pharmacy eye Kofrodua
Takwa Owas Ebidrofie Ehonso Ubenya bi ewo ho. Ebusua number opusu no 0246 727 677 0246 727 677 and as a 0249 208 252 0249 208 252 0575 215 2501 0575 215 501 of other room bremu be sima ba ku bi na yenko yahwefo no ene yene tiefo ho ene nkomo ayedi ye no yese se apapo de wo hwe fom a wo ho bedofo gitum abije wofa ma menhwa de nka se menche nipa na me ka sa asem a kire yenwan mo mutie wo ye bema se wo yire se wo ma expenses bebrebe a ebe better say se wo hwe na ebe ka wato fom abrabo nyina usika nyina be ko oba na ho okono akofa kaba oba bi timi tenafie oba bi amani ku ha dan be 7 wo krumu a because o ko admo beba na ne ku ne yire ne obi ntokwa na se kumase atenatuo watu amantuo sa se wo hwe na set sa mesrawo ja sa oba no ofo de waka plain ja omwa ja sa oba no so ko fa oba na oba no 7 previous expenses hwe ma me ka se bi enne de ye kan se abrabo to fom a eye obi wo ho a ne yire na ama na abofom obi wo ho a ne kunu na ama na abofom wo ba na bie store kama but be ma ne ba no be se scanner se botom no aye de wa kodi time isa no ma ni nyina ka hu bi obi a abofom bia na mo bi so ebu won so no na expenses so se bo fa nkomadua eye nipa no de koma no ye oba bi wo bo no ho kakro timi ka se dabi kwaku we de mo aye ene wo ma bi zuru a wo mo sika na wo magina wani prasa abokire enu ti sa yi we no eye fidisu na nipa nim wo tra mo do ye odedede na ye busaw na oba ni busaw ade ho timi obi ku atimi ka cheni ku se mepeka wi abranso no se wukunu wonika wo se sika bi afiri ba bi ba wo se ni kura dwuma ya promote no enti wo fa ma me dia me ko misraw tintin ma ne ko asem bi ni we di na fe obekwa wonko enu ye better than say wo betre obema ho ana wo betre oba ho na wo to fom na sika e she botom no gwagwa abrabo ehia wo wasem omobo especially obema enu to re na oba ba ko ha wo abrabom suspenses de bia wo de ka brawo de bia wo kofa no ma ne bo de brawo tuaka wo re wo wakanzum na se sika no tia na ehi ebi meka ho a sa oba no oba se oba bekun jano sa be ma no wo to ade wo mo be ma bi wo mo na yire forso adwuma wo no apesika gu no na ono asia kire be ma bi wia na yire de bia yes cannot de ye masem sa no ma no jai na pe oba bitra okay right abusia yenkwa homa no so wo fa se wo ko fo oba bi na e man bi wo so omo ye knife omo nye wife what is carry chout here jar bari ko sana bema no so ne ti no etire na wo ye tire no head no say ye ti bonko so a mane nko wa mesa wa brabo utofo mo obeja ho abusha ye mra ahoma no so 0551931931 0548931931 bra ahoma no so na ye ni nkomo kakra den nkomo a ye di ye no afutu sem no ne sese abrabo de wo hwefom a jitum hello midofo beni Como é de okay DJ Nigeria abra ora announce ka opopitina se dia so ke se dia minimity a da bo se mo fa se dia mo asan wa pita ni se ye de ba no ka unu producer ko se ti o mo di ko ka se ni kwante bisa me here kwante bisa ne o jina na so pampe papa na sisi o baby o na ya ni sa na ofa enya nkomo no mudu e ka kwa de do mi so do na so to na be ja fa te fi se abrabo do so for ma agitumo na amen play bi of anede cause asati enya de se bi ye so enya bi pain na se bi enya do ko photo to awo ken timi
the many people, no moment, not fear for some years. I don't shoot for man. Every cannot answer the senior. Now, I never come to offer. It's a good idea. I said, was making a mechanic job. I never get nice or can you so? Or be peculiar service about the penny debt to work. How to say no? Say, may I have bomb our from the Basin of a good show and point out. Right, original young couple show P. Hello? Yeah, why did you? Yes, sir. I am what you more. Ajuma Dase. What is your Bema Bam request and premium baby? Nice one. Yeah, Chomana, some mamma, Wati. Bema, the woman, Macano, the ambassador, this also on the say. Said the Abrabono Etieno. I said, Sacra Quantu. Ana sa sent at you and be from the Bisane. It is all yes, yeah, Manco, sorry. Yet you won't penny cocotti nigger near Hantania Masonti, Obegina Sa, said the war. Did you want to move to nothing? Now the Pazame Cafe. Said your son, said the brew, said the Nado. Yeah, quite yeah, bay. Would you need our dear work with Marco Crown, what that? So here say, our Brabuma, sorry. Na fane kwa so ansa no asore wate me da se pi nyamishira wo pi enne enkoma ye di ye ne se abrabodo wo hwefo a jitum ndia mode mai me di adwuma hello so mo ko wo anya adwuma esi eda mo ase esi ne enma ne na nyina se de omno kan uko pa be ma na emu awa yi ni ti wa brabum yi ni ti ma brabum ne me tie ye kokoo furo asa de ni ti ti so e di hia me ma me da mo ase mo ya ko pon kam nyamishira yo mama nkwani ahodi am beti di apete. That's right. Hey, ofana mama moral. Hello, we don't Beni. Hello, good evening. Good evening, Pacho Dini baby our casa free. Me da bala me casa free kenya fiabe. Nko pensira me pa ni me fa mi magana mani asante man. Nyamishira wonso. Oh, when to me nyina homa so. 0551931931 0548931931. Hello. Ajuma das yo opening. Bidiano don't change commercial office that you have a deal about. Hey, don't net to say. Yanko pardon the word dan the possible word then. Bibia boko pa. Mami tio. Na we shirabo. Na we shirabo di nyake do gas close so bora ke sin. Na we ka kitika so. But that bravo. We beti dia ni sunni from ni nyame ni haya wala. Ana da people da no so ka assembly. What your black shot here wasu nia we ni abeti afam. Na kaka American say Babla say obo na mo we ni sha yade the pro gidi go to pass one time nika anya sa ni na be yawo Jaka na kanza Babla ni na papa ba ni na wi ni Yankopon so ani grano we be no ni dia kama mawo that's it Nyamisha opi don. Hello. Right. Enti me nya wo ho agima yo. Ade no emfa so na hwe ube tofom. Wa hwe ya said we see tofom kra ya hwe enye yie. Hello, me don fu bendie. Good evening. Good evening, but you didn't baby our casa free. No, because African fiabre mi di Abdallah. Abdallah mamintie wanyumren. Yanko bintira mpani ki mapa mi nanga na mani asante. Bradi e camp aba. Wa se. Wala. Yanko ni ni ko. Ila ni yanko pale yo. Anga badi sefo na kondo ma ya. Yanko ko. Ina mwa abrabri. Mesa ide ko ni tia obeti ukam. Na yanko ko kam. Riding council hopa. Hello. Yeah. Offer. I know you.
Se bitu zo obo na o bet nyina ho apopo. Utwu mutan bitu. Na on se enipa bia nso de kura wo nyina nya frum sa. Na wo tumi tu ho fo. Watale kura pa. Watale pa. Hey, abrabo. Hello. Hello. Pato, udini baby a ukasa free. Pato ya friend Adams. Because free atumache made. Okay, Mr. Adams, my intio. I think when you say, Mr. Baba is ready. I guess you know. It is a so not the place. That's a thing answer. Now, that can make question say. When we are so for Obama, so back. Which was about what question? It's a story of one Obama. I'm not talking Obama. It is open sense of Badia. Who will believe that to the message? Right. Nyankopon shira opi. Me fa frefo be mienu bi enka ho na. Enkomo na ye dan nwumre yo. Hello. Wofa. How you always home? I do I come on for power. Yeah. Hwe nipa bi on the session na num sa mra me no ka say. True. Was me hu self to the man kam sika dey. Enka na me da so gina me na so. Me sa brobani bitu age tum te say dey wo ka no. Wa nya ntu kro obi ahu. Ana wofa so wo po no. Ebedu level bi. No dey no hwe enye yie. The better. Tum. Ko wanim. Hwe wo bi abiti no otikumase ya. Ebiti no kwa akurase. O wasase wakodo. Wasameki. Ba yentimi. Wafanti eyese wo betu kumase danse kumase betu. Oh yeah. Edu mebi na se no man koyi a. Fele ne nguase de na fanyam wo. Baby I want move. Move na se okosha wan ma o. Wo beku hu de IBJ wo beku hu. Se wo be free so abai de adro akama na be free so abai reform na die enti ye be ko no atwo letter to ho. E tama na mi ti sei e 90 cent mi ku mi ho da bi. Ene move. Better. Ade wo ho ni nkuradu na si wo a. Ai ukofa oba no enkuradu a. Hwegu ukofa bema no agiditi a. Hwegu na ko wanim. Right. Abrabo no nyeso yije sa. Nyeso yije o. Hwe me nwa bi ka se bi o se abrabo ahase nye den se na wieye. Awrama badu bonwumo so ode wachiri yawo. Ya sen wo ye wachiri de. Edume bi ne se nipa ukoto ya papa ne mu bi hwe so ame ne papa bi na ota twibaro na no magum na papa yi wo de no magum no woton. Sa papa no. Na woton sapone ade. Me hunu pa. Ti hwe ne dim si papa yi. Enti 5 years ba ka papa betima kali ade abi. Ontimi nkali. Anu to ye bema edru mebi wo a enne sesika won sem a me se wo spend ya tobo oba ono te wo mo wa twifa so ne ko bema ono te no mo wa twifa so ne ko na fa roma ova no kure we na ya na bi mu ntimi nwa ya ni nka no maka se nyina na omo brofu bi what God has joined together let no man put aside ade efe obi ape me to me pa ade efe pa ade so ta na emu kore na ade ede no se do be ko trouble mu a san wachi uko ma pa ni wanya bia one person so that's all of asabia de so sabi eno anso ne ekum mebi na hu oba bia in fact nyame ni kueni ya na akono du mebi hu ba ma bia akono du mebi hu adwane bia akono ne so check he is it of man ho ayefe o mo ya akono ne so mo ayefe aya akono iti check he abije yanko anim ade de so sabi no ne kukwase ne beku yan right abusa yanko computer so je de ya ba en somewhere group no so no enya sam ketwa gra Koko na obi ayenko babie na oto do nse suma no to se de yenko babie aha na na kasache wadanfo no ena sei ommo no homodi sempo wo mpem kai na se wan pedra odoko na dansi wona nipani nana mayenko na nko penko hunu ene ni bina bi manu anom so be si wo ko die nko hunu ne enubina ebra dolek heba mister ewo ho diamond scientific heba fo ena dia ba eye mama dro papa adwuma say ejesi mo adwuma ena sa bo nkomo ho ban boost immune system we die ko pebi to ba bia tonto adwo bia na nyana ana ko dominance tomasi me boase kwantempo no so oni abort kale ena dia nimhwe na tina sese dansi we die nana me dansi me turu da ago na adiachi muda suda adiachi afeni asori o ene wa man we die me dansi what solve the problem na me papa we die me nyanko
Donek Herbal Mixture. Eyamemedru. Obi onya finche du watonka ho. Upobia twafre 0246 727677 and 0200 844 040. FDA. Ajadwe den kra to yatum. Enu agwo na mete se wo ba no se wo ko Canada. Oko suku. Na yesi ajapia ba no nso okọ nanso onu de okoye adwuma. Mese amanfo kwakọ no. Enya gro. Jaya no hwa na de wo ko saa no. Express Group for ya. Express Group. Yes, Express Group. Obia na nya bre. Pese otukwa kwa ma no de. Wode obekọ simple. If you want to study and work in abroad in any of the advanced countries like Canada, US, Australia, UK and Germany, they will take you there. A visit and a tour so Dubai, Canada, UK, USA, Australia, any Germany nima whatever. Say ya Juma so Dubai, Qatar, and South Korea. And if you want to write an international test like IELTS, SAT, TOEFL, GRA, and GMAT, they will assist you to write. Kumase, Asafo Leba, Runabout Wa, and crying. Kanachi First Light, Tema Community 18, Lashebi Goy Filling Station, Suwani Silver House, our High Court, Tamale, Ayama Building, yeah, Tamale. Teaching Hospital, Takrade Market Circle, and our offices. Our my baby telephone 055-555-0067 and 0249-000448. Diabetes yarenti eyoma nipa bia so obehu the sugar level the senti Codex Health Care Limited akofafidie nwanwaso bi ediaba ani dindi code free and afi code free plus glucometer selfidie ebemu wanhu sugar level everyday calibrator wo a ema utumi se eye adwuma ananso se enye adwuma strips na afidie yusu no ehu nya din osanse awo adwama so efie dumiensa eni atire selfidie nwanwaso ni sunya didi kra Yazo wako school anawunko school obiya betumi eyesu esenso a Codex Health Care Limited ebesiesi am sawo panidu wetua from true phone 0303 932883 ananso se adefu efidentin times www.codexgh.co Codex Health Care Limited, improving the health of the nation. Sankratwe FD Right, abusuya yema obibia akwaba edeba Asem Mpe Nipa dwumadie no so aha Sompa 93.1 FM Sompa TV so enso enna wo hwe yeni obetimi a join ye ewo abefo tintan fidie no so Sompa 93.1 FM eno eye Facebook and YouTube no so eye Sompa TV Sompa TV obetimi a join ye ewo ehonomo abusuya mekai we se dwumadie no ekosoa eye Asem Mpe Nipa asem hoi Mpe Nipa o enipa na epe ne ho asem abusuya 3P garlic mixture or say what the adro sronko aba adro no or say eyetoa ehwe fom a epai enti so obi say adro fufuro bi eye 3P a beba chaw enye noa se nye toa ehwewa empire enye noa so wo high blood pressure menstrual pains asthma obesity why chafu na say wo pese wo kese no so tia me kanfo 3P e de amount me ba cho stroke na e hawa dwen no eno nso so 3P honam ye titri me sra obomodin ase onsa ebeka 3P garlic mixture bi anom so wo high sugar level me kanfo 3P garlic mixture e de amount e bia ya na wo ye funu samfunu me sra obomodin ase onsa ebeka 3P no ebi esanso eye immune boosters ya ka say immune booster nkwamwa na ewu nipaduam no 3P ekokoboa no na etimi ako atia yade kumase ya obenya bi ewo Colinac Herbal anase Kriske Herbal koforodua enso eye Gapson Pharmacy Accra okanshi obenya bi ewo Angel Herbal numbers are wofre enie 0248 928 828 0248 928 828 and I say 0201 000 21 0201
000021 aduro no eye nitino eye toa nitino so eye kokko mepacho etoa no ehwe ho a epai sana 3p garlic mixture no etie se wokọ na ntisa mepacho enye noa OCP fertilizer ese ene emfudi a ye doi fertilizer papa ebetimi ediabo eye OCP we mepacho enro boni bia enfrafremu eye purely organic eno na odigu no ba yeso a aduane no ebeba no na nya afe na chemicals bia akọ wurawuramu abusuan bomoden sa wonsa beka OCP fertilizer na wode abo onfudie ho no by onobaye eso na etimi aso doso amawo number wo frɛ no 0555 909 437 0555 909 437 ana say 0555 909 433 0555 909 433 Togbe ahaban keke aziglebo sokolu sokalo ai enya samketwa Togbe ahaban keke omno so yakala say sokalu abusia se we Togbe se enne wakọ Benin ekuro efre ho dahome ho no free eze wasan ko hwa mia niamam di se ye honhom sem ye sunsum sem yade bi dawo so wa chine unya ho pomasi bre na akonfo bi mu ne malamfo bi ne spiritual mindfo bi mu ye twankokọ na abrante bi ka asem bi kire me wose ne nana de ka na okotena kubeso ti anadwo otena kubeso a kubeso na no osore oda ahmache ne wasi na we na maame bi ekwa akosensio na oshi papa no se ofiri kube ne susi osi fom ano se wahu sama na maame ne fentiye ofentiye konfo okro mam ne koma na otwa akokọ twa nye de wose yampa samafo na maame ne hu wo abrante se ye sada na mu se konfo ye wo yekro wo ya za abusua Togbe ahaban kekede bibie ne ho etimi hinta no eye krojin ena ode ye adwuma mesrew se ye hunhum musem edie be pa na ha onipadua yade be na da onipadua so yade na ye kwankro yade na ye se abonsam yade ade bi afa sunsunsem anase honamani nsem a ha wa onti ase de mesrew me kanfu Togbe aban keke ede amaw adwuso ena wowo bomoden se wo be pusu number yi adwuso feyasi ekwan so ho no bomfa baabi a hospital no wo no ho pepepepepepe ena Togbe aban keke ewo mesra opusu ahoman na Togbe beje so 0244 48 47 47 0244 48 47 47 and I said 0244 50 66 20 0244 50 66 20 0244 50 6032 abusia yemra fiduam hai na yemedi nkon me ka kire wo se enne enkomo a anase asem a egu apono so no enya asem ketoa enkomo yedi ka tena so pen ama yedi hu nkomo ni bi ama aduru ba bi ne nsam a apie mu no eche pawo obanika se mo akwa aba ya eja opani bacho bibia boko de erade adum ai me bacho na udin edesai ye frɛ me Kwame Boatin wo ho bacha aha ena nkrofon so frɛ wo sai ejabut wo odin a wo a wo de frɛ wo ho na ye edin so nkrofon so e de frɛ wo aha eja bibia boko de erade adaroma yo enkomo yem se yanimo dipen aha na ebia nei na afe na obi ehwe ye mepese wo be bon nsem no tofa sade asem no sitie no wo be bon tofa kakra na nei ena obi eti asem na na se obi ehwe wa obi hu sade asem a ye di hu nkomo yi esi etie yo pani mi dasi yo na denti ni tete nyina ne se me brother pani ni firi wa ma ba ko papa ba ko okay opo ware oba bi a ye frɛ no efu amage
ɔware no yɛ ne ho adeɛ ɛyɛ na yeforo na me yɛ ɔmadom ma ɔne ɔbaa no ɛtɔ asase a ɔbaa no sika fa bɛrima no sika fa ɛna ɔmo sii dan ɛwɔ apagya ɔmo sii dan no wie no bɛrima no se ɔde dan no ɛɛma ne mba na kata nyɛ mu nso no ɔne ɔbaa no ware yɛ no awoɔ amam bɛrima no wɔ ɛma mmiɛnsa me brada no ɛma mmienu bɛrima baako ɛna ɔbaa no nso so wɔ ɛma mmienu bɛrima baako ɔbaa baako ɔne me brada no ankasa deɛ awoɔ amam nti me brada no emu wie fie no wɔsɛ ɔde ma ne ma ɛma ɛkɔyɛ nsɛm bebree ɛkɔ asɔrefoɔ ɛkɔ me papa anim but bɛrima no ama kwan nti mu ana maame no de firi mu ofiri mu na nkwadaa no ɛnso so epusi sɛ nka ɔmo sa bɛka ɔmo maame agyapadeɛ ba me brada no ama kwan nti me brada no nso firi mu ɛyɛ sɛ nka agyapadeɛ no yɛ ma ɔbaa no ma no bi na sɛ sɛdeɛ wokyɛm wo brada no wo bra ne ne maame no a wafiri mu no asidan aha na sɛ wo yere a wafiri mu ɛna ne wogyina ne bɛkyi a woboa no wɔ sɛdeɛ agyapadeɛ no akɔdi baabi no aha na sɛ wofiri bɛrima no side me nua ne ba papa ba me yɛyɛ nwɔtwe ɔno na ɛtɔ so mmienu me metɔ so nson nti medi n'akyi num okay ba osisi ɔbaa no ɛne ne ma right abusua agyapadeɛ na sɛ fie a yɛka ho asɛm no ɛna ɛtwa gu wɔ Sompa TV no so no mpatwɔ ɛdan ɛwɔ henefa ɛwɔ apagya kɔde apagya nti ɛwɔ mu adankora sɛe ɛnum mi ɛdan na koraa no yɛyi de TV so na menhunu ɛnɛ sɛ wokora ɛnam manso no a ɔne maame ne twe yɛ anti no bɛbrɛ da no me yɛ aka sɛ me makɔka bia ma ɔba nti ɔne me yɛ aka nti no fie ɔkoraa ma nkɔ hɔ da wuyɛ no so menkɔ hɔ ɛfiri sɛ ɔma ɔba no bi afei deɛ ne ma no bɛbrɛ da no wuyɛ sɛ sɛ nka ɔmo kyɛ gyapadeɛ na nkɔraa no bi na papa no ma nso nya bi no ne babaa baako deɛ ɔtɔ so mmienu no ɔno se ɔmo ni maame ne ɛma ne ni ade kyɛ nti ɔmo ma ɔmo ama ɔdidi matɛm wɔ ho efie de twa mu ni na ɔtwe ana me frɛ maame yi bɔ na maneɛ sɛ baabi ɔmo de asɛm ne bɛkɔ biara ɔmo fa nkɔ na me meta ɔmo akyi esan sɛ ɔba busuani mu ama yɛ busuani bi abɔne sɛ de ɔne busuani di biara na ɔne yɛ di ni fɛfɛɛfɛ ɔne no nso so ɔware no mebɛ na ware na ɔmo ntɔ asase ibi koraa no wotie di nipa no a sika no kɔsi ne nsɛm no a na kɛ sɛ bibia ni hɔ a adansi anim sɛ ɔbaa no sika nka ho ɔno no sika half wo so de half ɛna menim sɛ mmerɛ mu so Ghana mmerɛ mu so koraa no woware na sɛ wosi dan ɔbaa no sika nim koraa no a wo ne mo bi no mo japadeɛ tefa wom ɛnti sɛ deɛ ne sika wom abusua ne nyinaa so akɔtae me brɛ da ma n'akyi ɛna m sɛ me deɛ mentaa wɔ m'akyi ɛfiri sɛ mewɔ ma no bi mewɔ ɔfaseɛ mewɔ nnua maa nom yɛde bi di wɔ mu a ɛnyɛ me dɛ na sɛ wo bra no te ase no a na yere no firi mu no wampɛ sɛ kyɛfa a na ɛwɔ dan no mu koraa no wɔde bɛma ma no ɔbaa no ɛfaitee wɔ ama no ɔbaa no wuyɛ ne ma no so kɔfaiteeɛ wɔse ste no a okay wo bra no time a ɔte ase no wɔne maame no ntam tee ansa na maame no firi mu anaa ɛnam asɛm wehu sunti ne ma ɔmo ntam tee okay na sansa na ɔde dan ne ma ne ma no ɔmma ɔbaa no ɛna namua ɔbaa no de asɛm no kɔdan na sɔrefo ɛna me brada ne gya asɔre no sɛ ɔnkɔ asɔre no bio ɛna ɔma frɛ no ka asɛm ɛdan no ho asɛm to gya asɔre no na sɛ wo brada no te aseɛ na yere te aseɛ no ɔdecide sɛ ɔbaa no kora mpo no ɔmma na ɛdan no ne kyɛfa ɔde ma ɔno no na ɔno no ma na ɔno no awowɔ mu no ɔno ɔbaa no deɛ ɔmu ni ba bɛrima no wɔ ma ɛna ɔbaa no nso so wɔ mu ne ma okay wei no na yɛ mpena twe anaa yɛ awadeɛ a abusua kɔ fie kɔkɔ wayɛ na yɛforo a abusua nyinaa nim kɔ fie akɔyɛ ne ho adeɛ ayɛ na yɛforo ahyɛ ne kawa nti nyɛ mpena awadeɛ na wonu adeɛ a yɛakra saa wɔ mu ɔbaa ɔne ɔni ntam teteeɛ no ɔkɔfa ɔbaa foforɔ no de wanyɛ ne ho adeɛ ne ba no ɛka kyerɛ me sɛ saa ɔbaa no deɛ ɔbɛma no ɛdan no mu baako ɛna sɛ ne sɛ na fɔm agena ɔne wo ma ɔpapa bɔ ɔbra no deɛ adɛn nti na wo mpɛ sɛ wobɛma ɔmo nkɔlaa no dan no bi na ɔno no a ɔno no
ba no si fie na wi no ba no so confirm say ba na one ne na si fie na wi one de moma ni bi na me ka tell me ha me say o ma say oba ni bi because one e be hwe no agosi owu ye na say moma no bi di a ene de do ne bo bra si fie no adenti na moma ni bie enti say na te de ankra no fa nko ba bi mo de ko bia me so de minim oda no bia so me ba be defend am mo enu nti na mo de aba ha sei no. Okay, right. Next, anamo awu tunu ye say also be fighting for enkodai right. Ama womo. Yeah. Right. Yenko togwe ahaban keke asre yembra. Ye ba maami a ye kana semi no ne ba nimpon ankasa wo fidue mu ha. Meko no nso nchen na mako ne ma ofie ha. Meko mo nchen na makobusa wo mo say aden abusua no wo mo no mo wo ohaw bi. Ana asem bi wo ho. Ade oma no atie abusua pani kura mpo ana ena ma abasa se semi maame ene ne kunu eye Mr. Father ebe akobo bra akosi dan na akoba se wo nyina firi mu awade fo bom eye japade a oba wo chefa wom be ma wo chefa wom na akoba se ye gi chefa nyina ediama sebe papa no enkrofo nko ai wo fa mu akwaba mejo so bro na bia boko de bibia boko anya boko kra de yeti nde boko Asem ma yeti boko ni anya boko anu nti na togo ha ba keke wono. That's right. Asigbugbo sonkaru sonkaru kagoka hey we don't want to have a tell mo waka togo din no. That's right. Na ni din kura timi tutu bepo na wo ko papa wo na otie ni din kura na se wo ye baifo ana se bibi hye wani ase ajai wo ye ne bebrefo ajai ifia ye wono ya yesumi o ye gisu ni sele nyina yeah to ba ye beka ne ya kiro togwe ete ya sa men ko do sa na ofie otie odosa na no case on beka ye no o hwe soro sa o se amono ka kire ko fon so mo mra me amono last we ho bi feel ohwe amonu Abije ye fancha kese free togwa so ye ema obibia togwe ewo bomfa fijase kwantempo no so bomfa ye ahodo mienu ana miensa wasante mamade minim no na mienu okay ba ko asante achim bomfa so fa ho a watu petitu because wayira emom togwe we bomfa ewo fijase kwantempo no so wo ko togwe ho no mu a wo fa fijase kwantempo wo betre wo be free kura wo free jo so na eba na kumase na eba du ye maame anita afijase kwantempo no so wo ba bedu kro bi efe na cha kro fre cha kro ma na akọ asotwe na akọ bomfa asisisem ade atogwe mpe ene ne ye hu bi asisisem ade ye obi dia na woje na enje no ya ni wo mu ahodo bebre ebi a wo amotenche no ehu na nisuo se nisuo na yeden wode je ti wo be kofie bi asini po de na ni eden o ebi nye kwa ebi wo ho sunsun wode sunsun bi na agi ade no ene na togwe se so bi wo sunsun ma wode gi wonsem ade a krobi to aso tebra na so he togwe pesi system ene me kasa mo bibia se wa ade bi ye wode a na wo bi se wo je wa sika wo wonsem te se na ye kasa brabo ni wodi asi agetum no obi wo ho no mu a na braba wo bo nye sebia sebe oboko hwibra mu yente ni ye obi wa ni sika ekuta no nye sebia oboko hwibra abije woni se obi wo ho no mu a wo che na de kura na sika so ehye oboto mayira obi wo ho a wo che na de se ya wo sika ehye obotom ni nyina hye ana da wo hye wow maami bi no ye adwuma na maami no na sabia nsana benya kwa akọ ne dem no enye yize maami no oskapa wow be kodu brebi maami na experience no ma bi se de bia ni sika da ho obeko dwomo obeka ade be chine so ate bum maami so dwene ho a wonte ase edan no wono nko na tim nko na ti dan na maami no sebu okodwa ne safo obo na sene okọ ha ne safo obo na sene nenso okansiga go obeko na so ate abije no ma wo wiase na edoso na wo ye ohun se wo ye Thomas ya ye beko agya wo bi achinjefo later maame ne fa baabi no so wo spirit ya wura demu a on kutaki
atwe sika no koma nipa foforo abija mamenka sembi se krofo bi o si wudan mu a bebi sika hye bia na duro wakoji nti o hu bebi sika hye enti wo ba na o sika ira wo dwen wa wonte ase ofana we no se enye se bia ono anko na tie no no obi na te enka asema ba akora bi na te ncha na ne kunu bi kura mpan kode ti na meka sa se o che krofo bi dadadu afie ade na ye de ato nso nyo na ye oni mu hwe enso da ho enu ti ye kasa ase mo che o to a bon ho ban entra ho kwa ade ye wo de na me se bi wo ho aye physical ebi wo so spiritual ye mfa ni kan mobra kotogo haba keka so ye that's right mi ankasa meti yi mo bi ankasa me ni togo haba keke togo na da so no obi a me try me ba mo cho on na da ho no na so for obi try also no wonyam bres ha ye kwa ho me sho ha ye kwa ho enu nti wo de me se tu anamon na ye ne kasa ni de nti ye kasa that's right abija menza no obi fa ba me bo machi onkume abrame bo dawuro nanso mi ni hwe ye tefo nti mi ni hwe me ba mo enu nti wo a wutie Sompa TV Sompa FM ye de twoga haba keke number ne tudwa so a ana TV so bombo de fa bi ne ko wate papa ne me no kasa no ye oba TV so ache because you ma wo di ne doso yeah say na ma hu se nipa ntra wo kwa abija oni nipa bi nam wo kan wase mo nka bi da ba bia wo kɔ no won kan kyerɛ so da etu be na ka bi anya accident yes nipa wo mu nyina wu aka nipa ba akopɛ masa wo pa kokobusa your secret is your power e wadanfo pa bia wo kɔ nka kyerɛ wo da etu wo so wo tra ho se me da me tra me da me nyi hwini wadanfo na bɛka so se bibia ni wiase oboa wo ne papa ma wo kɔ okɔbɔ ne ho ban efie no amaame bi no odi a wo mawuo maame no wo be 7 wo nyina wuyi maame ne se me ntra ho kwanye sa na nyame bɔ me efie a me beto mu no eno maame me de mani behu ye no sabe panifo se domani sando so takache eti me ntra ho kwa maame ne de ho kɔ dom ba bi ena maame na sa wo 7 ne mani nyina de wo Canada do America wo se na no fie no wa wo se me se me ka se me tran ho kwa ekene maye kwa abija obi ho no yo ba nyame amo ne sese be o maye bonyini mo jani hwegu mpe ne ye fa nom ya no fu na me ka kyew enyo obi a na sabe mpraduasa oba wiase se sabe wa mawo ana oba wiase se sabe mpe woni sika yo memma bi ho mo degree me se upa fa degree paper ni nyina ma na oba wi akoniem nanso edu ba bi ne ye to aduane a kye so hwe ne namfofo anim ene atobi amanadi sika kapre na ne boto kapre na na taso anya kwa obi sukuta sika ni bi obi shops enso sa shops ni sika nyina no afri ni samenne waye osresrefo eye kwa nya kwa kotogu aba keka so ye papa ne betra wo se en man tokwa nsi ansa na wakototu o dika totu fa bullet gum na fato na so na tokwa ne ba wa yutu na atra man tokwa si wi ansa na wakototu dabi meme da bai amanfo confantini ta akotofu adaka de woye wo kun no de woye wanadwo no oka hu bi ne ekotofu adaka no wofasa ne kura ye ukuada sese ayi no kura na ya wada no mo ye no nti nana dwi no ebi ma kwakoto frada ka ni de wo kwakoto frada ko ne kun wo na wonim ti ti togo betra wo den sabo ne kokosia na osu abije ma men ka sam cho se bo 2 o'clock ekosi na 3 o'clock ewiase enkrofo bi dia wo nka ho wapon ya da no mada no enkrofo bi dia o se mebo a me se efri be 2 o'clock ne 3 ekono enkrofo bi dia na woni ani awia kwa ye nam kwa no nti panifo hu panimu pa sebo onim de okatro se awie hu cha anadwo woni ani na se kumase kura hu cha kwa ye ma nka sam nkyere o se me se nipa ye no mu bo nsa ho e wo kejetia ne adum no enyo mu nyina na nipa o etu ti wiase a me se bo ho ban kotogu ahaba keka so ye nyankopon amo sa nyamonkwa wata obi awo ma ne manyina awu obi awo ne matiase omu nyina ya kwasampafo enso enwoma pa ubeko fie bi ma ho fefo enso mo kwa awade a enkoye no masa aba enye kwa togo ahaba keke ne number no wo hwe TV no ene da so no bomode cho
Togo aba keke number frɛ papa no na kɔ no wɔnyɛ protocol asam baabi wɔ na wokɔ a kyesɛ no kɔfefa baabi ansa na wɔn no daabi kotogo aba nyɛ protocol asam ubi bi da hospital aduro be na ye de yen trauma wo sika ofie ye ka na makoto ensu nipa no ne ade ne nkɔ mesraw kɔma ne sofa ne kotogo aba keka wo fa mame mo bo number no ma radio fo no so number no abusunya togo haban keke number no wona etie radio no aha bia o tika mu jama wo si 0244 48 47 0244 48 47 and I said 0244 50 66 20 0244 50 66 20 0244 50 60 32 0244 50 60 32 ni nyina so WhatsApp togwese ne number no se wonya fa na wa brocha na wo baabi na wontimi ma yo nipa bu asika bo na sene pa abati bronsama bubu no oni obi a na wasoma no togwese number no chro na the friend na kache se togo baabi am wo me pesa me bo na nso mentimi togwese wo friend na wo yo batampa obetu car because nsamfo ahi wo sunsumu obetu car ba waso ye wow ade dua ba be kan togwe na yire na mo ya 10 ai ozrohe e wo wi aso edu wo so won tena mo bi meku ne da na nkopon frɛ na ono abekɔ togwe ne papa e wo 70 something almost 100 togwe na e ka akire ezo goto ngwa no ma na me ka akire wo na ono na e ka akire ne papa wo yirai togwe haba keke na ko ye be frɛ na fidie so ba anya interview no abeka ne papa yirai na ne papa no wa ben no ya baifo hene na bra papa no oyira no okọ no ne ba ne di nkomo spirit e wo na bra bom na aduro wo na bra babo di ja ne ba no because say akoko a wo ben oni no e no di abebesre no dane ma togwe enti togwe ye ka obi a wa ben ana wonim sunsun yo say togwe aba keke kwana so ye wonim ahemfo mo ko ho wonim ministers mo ko ho wonim akasefo mo ko ho enti wo a wo to me se manya ho Thomas ampa uko baabi amwa na de ye kan say uko baabi sa tobo obi wo ha dua no hwa ma na chia dua so se fifi ba na chia wo tene no eye nkaka ye den obi wo peso uko togo na dade na afa dabi tobo ye hwe no ma because esofie biam ni mu nsam de wo ye dua no kwa wo me kwa na no ankwa nto bo anfa no ma nhye yi a efia wo koma kodi dwuma no kwa wotimi ka spirit wotimi ka otofom enunti togo haba kekese the number no bo modern ne found say sha ne fa WhatsApp on say togo e frame IBD me wa ha say ye frame say me ma me friend say me frikro me nsani ade say ne hia me fa WhatsApp no say menchro togo say menchro onsa no kwa onsa bankum no fa twa ne fa WhatsApp no ne bo udin kura ofri so that's right wo ma me di wo papa din ne ko na fa send no enchro togo say wo gold e wo fie say wo fie say wo nwuram bo modern na wo de sa ho ne te ne bi na fa bra no hwem gold wo be yama wonye say me yi gold na ko no kyena ye twa moja gusu togo ntwa moja ahaban eni sunsumu bayie na togo bayie o kirade a wo se wo de sayade asayade eno na wo togo se fa ho be dom no na wo ntokwa e ye ono no ntokwa te bayia wo suro e wo wiase se ni nyankopon togo se ko wa sorry sumunyame na mom wo som na nsom ne se ko hospital na doctor se won time nhwa sunsumu no ma de togo se fabra na fabra eti togo haba keke na hwe ne ko e bomfa fijase kwantempon no so nyame ya doma ejuada ye sa wo fi ha ye bekasa ye mompa ye ne togo bia sata no we na djuma no aba number na good screen so wo hwe TV a bomode fa ne mo fa bi send wo bi se je number yi na free togo haba keke nyame ya doma ejuada me do bi ase
Right. Abusia mamemfa togwe number no ema hotel. Wona ewo radio no so no 0244 48 47 0244 50 66 20 0244 50 60 32. All right. Abusia bomode togwe number no na o how bia o ka bayi no bia mo hye no. Bayi chese wo ba wi ase yi. Right. Abusia ye toa ye nkomo no so na bato montena se ba me. Maame a ye kana semu a wakwa wade a one ni kunu akoye japade na wafiri mu na ni kunu so afiri mu na bema na busua ahura gina se emma bema no de eba wade na se no wo mo de bema no japade no ene wo ba ne chefa nyina ebema no ene maame a wafiri mu no enso so ne ma no enso ewu fudie mu ha opani udin de say memo akwa aba yeja eya no wakasa kase ama me why pato yo aha ye fro say pato fe me yawado ai maame me ma wonso akwa aba yeja na wonso udin de say pato fe me maabna yo opani yawado ede na wonimfa enkomo ya yi hu okay said me papa edi kan ebobobo ensem no so ya no akasa meme mama me why say me papa edi kan bobo ensem no so me pese me sha fi o yes ai wo de twamfoni kakra bi kire me de wonim efa ho said wo kan no me ma me ewuye ne me papa nso wuye no me papa na yiri me ko bi Saturday na mo Sunday na mo Monday na pasu ebu akonta na me wo okay dan na sem no dan na sem de bem enti ebusia no ma yeti ahye se me papa no ye ntwen ma ne efinsiada okay je efinsiada no mo ko eho no mako hwe ne niam a obefe no mo ne yakọ na yaka asem bi owo bia me de fi ho no tie ye wo atwen yi ma ye twen se finsiada be du ho no ma fe na nka yakọ kan edan no ho asem de ti ya ne se finsiada no kwa wo mo di ne kwahye de yatwam a obi afa ya mo yamade yante mo hwe bodje finsiada na twam obi anfrɛ mo anka ho hwe ya kire ara ni na omunnim number na asa de omunnim ye number ya omunnim ye na de no akwa ne se me maame efiri mu no me maame ayie in fact ebusuan ne boaye ayie ne mu ye kyese ibi aduane ye ye kra mo boaye bibli ayie ne mu na otwe da bibia mo boaye na se ebra wo maame firi mu no de na o papa na tiase na papa na tiase okay na papa na tiase mi papa ne wa mayi no but ni nua mo nda busuan de o mo bae ombe boa okay ye no ba bibia ko da din kama nti ye no mo ntam ye fan pa nya se bia ye no mo twe no ye no mo ntam ye fan pa nti ye nwanwa se afi abusuan aso mo dane o mo chia ma ye ya o ma ko tai bi papa no ma na chi se o mpe so mo nkwa na mo jaja pade ne ma wo okay o maame tiase no ansa na wo be free o papa nchen no woni mu di nkomo bi say apart from a dan no ho asem no na problem bi wo ne papa ne ntam ansa na o free ne nchen na wo hwa de na e ba ye ma wo ntam no timi etisa no problem ni de no de won say awale mu asem de e de ya yana tokwa kakra bi e wo mu ne ade nti no de ye yentimi nkom bibli mame nko unu aba no because ma de ya na wo mo ne wo maame mo bo wo ne ben maame no maame o ti say biem erade ado ho ye yo enkomo ya ye di die na wonim fa ho pa bi ba chawo problem na wo ne sem papa no esi fie ni wie o ma ne wo fa ase ne bakotene mu na me maame ko hu na maame busa ne adenti on na ye japada ma ne wo fa ase ne bakotene wa mo na mane na papa ne ka che me maame se ne ba ne kura koto obi asa ase di won kran ti na odina ba betena mu na maame se ne right wo so ka che enti ho ne de ntokwa bai ti maame ko kuro mo ba na papa twitwa ne dem light wa se ne shower wa se ne water closet na me maame de bufo se sa de wa ye no so bi ko ne ma ode ye no hama sekan ana so ni na agu de dem nti wo so ntimi nda ho ana ofa bi papa da boat e bo na maame se na papa ye enti wo so enti wo ba me ho so ba me ho na ka cha me se na kuma ba ko ti enti en ko bo na maane
na me ne ko bo na ma ne sese na papa aye ti ma me ko da ne 3 days ana o de pair dan ana oyi ni niema nyina ifi wona okwatina edem wono na papa ne che se enyo na gya me ma me awale ma me anka se na yi ni niema efiri eho no mkoye enu ntam papa ne gya so se na o mai ajapade ni bi na enyo na gya me ma me na yi ni niema koye. Okay, nese yi o ma me yi ni niema koye ajapade no o ma ne bi na o man no wo mra sabio se woni obate na tro ne se adwamamo na etete awarefo ntem se wo ba akobɔ adwaman kura mpo a ajapade a woni na ye de ne chefa wom empo no sa asase no na ne sika nim kura mpo na mokoto asase na se mote sa awarefo a matena na de sebe osi uniema na odi ye adwuma osi uniema na odi ye adwuma so hunu nanso enhwemu kakra be producers aye emieti asese asase no se de papa ka sei grampo no adansefo ho kire se wokoto asase no grampo no sika no wo ba ne yibi na be ma ne eyibie a kire se na nyese bia 30-70 eye 50-50 nti oba no wo chefa wom message producers no empusu man na ansa na no yenko computer so adwadi mra ye won panifo bia wo se ye frɛ wo mo pusu huma asem no mo asem na mo kan de asem mu ye me dedodo ebia na busua ne nkasa enti yenko computer so adwadi mra ye ba panifo asem yi fo mo ho ne abusuafo na wo se ye frɛ wo mo na ye hu ade kronti a mo ma me chefa no mo mpese wo de ebema mo ye twa hu abasisi a twan yen 21st clinic ayesia tika expect siatika no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techima eno ene ye fa ne siatika na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma gine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketua Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa womu de bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ni hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540-311-311 0540-311-311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert afuye na sadru hobi mu enti wo dwedwe fertilizer afiwe ubeyusu ana esanse afra se fertilizer wo to ye amwa wo no na ma wadwuma no anyina eto ape onobaye no antumi anyini na nsodoso e ma woboka ene atunda fertilizer papa abadwa so de eno ane OCP fertilizer egumu ahodo akuafo a modo enobaye ebitise atoko ayuo emo ene atosode ahodo no omo enkoje OCP MPK 15-15-15 ana OCP MPK 10-20-10 akuafo a omoso edo legumes ebitise soya beans peanuts and beans omoso enkoje OCP fertilizer a eye TSP OCP fertilizer ebusu wo baabia ye ton ya yonyoma e wo man Ghana mu ha enoti atufo enfre 0555-909-437 ana 0555-909-433 OCP fertilizer papa OCP yejina ho ma Ghana ene Africa biayo right abusuya ye makwaba eba Asem Mpe Nipa dwumadie eso enkomo ana ye die asem eda paso ye maame a wafiri mu wonne kunu aye japade na abusuya be ma na abusuya
etimi agye japade ne se wo ba no made wo momo ensa enka bi ensem na yedeja na yebekwa homa no so ye wo maame bi e friend maame akoto ni masemi mu bema aha owura akoto na yakotie kakra ono nso enimfa asemi ho hello Mr. Koto Majo. Yeah, hello. Na what to say? Jamia do won me we. Yo, your friend IBJ, Sompa TV so na your friend we. Okay. Yo, ye din komo bi wa hana e fa owura kwase e champion wanya ne ba bi kro. Ene maame afia mage. Wo mo japade a ho nsem aye deja. Na ye tietie mu no ye se wonni masem no mu kakra. Nti wadawroma Edia na unim fa wo masemi ho. We fa so adawma. Di minimu ne se dia da no be kan idman kusiye no. O na me to aso afiri. Yo. Di etie ne se asase no eye me na me koku hunu wo apagya. Okay. Na me be bo ba na mane se mako ho asase bi wo apagya. Na o mo si 6 million 2006. Into o me enko na ko me enko to full plot no ne enche ne half. Ana waka se you di ntia e ma me bo ba na mane na ma mo be ma na mane se ta bia ne na be ma ne nya adwuma oba no mum ne ye adwuma me hu wo mo from 93 ebe si 2006 na be ma ne nya adwuma no ye ne se no twi sofo bi ka sofo no ye fe no kwadwa de ni o twi ni ka ni sika no de ma no yonko no nti no e de se ne be 1000 Ghana ne ntimi nya hwe nti oba no mum ne ye bi bia ofi Inti di ntia ama me ma mo na manne no ene se no wanya adwuma inti ma na manne no inti me bo ba na manne no obi ni kunu ene okobo ni kunu na manne ene ni kunu ne ka kire ne se emo one ne nto one me nto no no dokwa ko pebosia efa na oba no so de fa ba no makwa akoto inti oba ne ka kire ebe ka kire me se be ma no obo ni kunu manne inti be ma na so one ne be kwa akoto inti me pa me nkoto me half ena me yidi na me de me peace kana me koto me fu sa be na me usika wona me koto e Enti me ya magwe se ben ka ho bi eno chiri na be ma ne frɛ me ka kire me se ade ne wono no yonko ne me na wo me mako hu ade na me ma mo no be ma na mane na ne yire na me ko bona mane na o se agya wo de wada wuru mo se me so wonko ba bia wonya adwuma ntia na wo se ma me ka ne sa na wo hwa amanfo da so sisi dan kakra na wo ye no otimi ye na busi afie no sa kakra na no obetuma ye so dia akoto asase no to ne yire be kwa akoto asase no ene me twa so nti wo no wo didi matemba ayon ko gura na mene ne guro no wo che mi bibrinti no ka asema mi ntimi nyia no because no che me be almost be 20 years as 18 years inti na fa se me papa me wo fanti wo ka asema na mi nyia no inti man kan wa sem bim adabi na me wona wo ba na frɛ me no wo se me hwa ade na me koe ene wo frɛ ne ba ma abra e ka ho ka kire ne se asase me ka ho asem no wanya ne 3 million ni be ma no so 3 million ho na o bia no wo ni ma de ye che da chi no woni ho na be ma no be ka se ne ma ne nka ho enti me nya dansini no won first kan nhye me nsem na oba ne ba no so nyina ho eni adanse se o diskan ma me ni se du wo na so wotiasi o wontiasi o na se me ma nka no kura o be fi nsu abomedua o ka sa no epem me na me pese ma giska no ba di ntia ma meji ye ne se na me ba kuma se me hwe papa ma me ne dia ya me na mintimi na ma shi ma ne se menyi e na meji scan enti meji scan na me ne be ma ni nyina ba apagya e be tua port no ka enipa ne be to port no wo no ye fre ne Charles dra Charles ana se opanyini Charles da opanyini ni tia sisi ya wu ya o okay enti wono papa ne yi ni 3 million de ma Charles no e na me so me yi 3 million no so de source ma Charles se e wona me yire na e beto ne yiri sikani wono so die ni na se enkomo a wudi no owura Charles ne tiase no oye dansini se de wo kan no Charles ye dansini se ne muka se me ko hwe ne number mra no be dia dance se e wona ne yire na beto ye nya ko si buru ni ko ne to okay Charles ye dansini ti ho enti me ka se ano no Charles ka se di be no mfanye eno wase won fa Daniel Champon let us say ono opanyina kwase Champon ni din yef wo fa se de ye eno me ka kire ni prince ne yere si se ni di Margaret Chiwana nka ho ama me first kan ma no
Okay. Inti gise my great Shawana cow. A one papa no bufu me. No catch him said, Dean Kram didn't know a rule and I say, Muna Media, Sabi, Miss on Krabi, Kumu, do Obana Kayano. The Luna Mediso. Into Obana di or this kind of open your chance and the castle on your pipano, and you 2 car nearby, 85 car nearby. Yeah, Bano. I don't want me young to call Musa di Matem. Mancasa. Because my cat was on one way paying it in intimation impressive me bullying me TB and to me pan me bob on the man yes say. Kunaye. And was so already no penny so be dancing it is a bear man didn't be pepper pan shoe. All from my people shoe, the dancing in me when ye my dance on one found, na bear man on any tiano. One in anybody, one in this, and you may go on walk out the man on one, the bonus so, meeting with you my dancing. Okay. Into Bass, yes, I will, and if you want not, or Barnum Moon, our phobia, a flannel, or Baya, no Germany. Into a few a butcher bar, now was a champion a drab or even a pino. I know about a catch there, now down for the say, no cool Juma into a sereno. So who would have only be a more problem and a transfer, no, and also who could be idea Juamana. One can offer the corona, one or Tisa or bread, and where Jumla Beman so near Jumamuano. I know about a catcher and sending over down for a friend Oscar or the car engine for the Butiba. Ebe Gumayazi, Naman for Motiano no crown head and Traso, Montini or Bacatch and no more Maka or said the Bay also, who bring a crack Friday, Eddie. So, what's can you do? Mayazi Uduano Mania and Mani Post Office on my Utra account, a Kwana Fancy Abu said, you know. Okay. If you know, Jumana, you pay Jumaman, and it's Cabba Beman is him. If you know, 2007, Obana na san compare Jumama Bemano. Obana na pay Jumama Bemano. A few 93, a cosi 2006, never man in Juma. Okay. Openia Koto. Aha. Nessa, ne tintin ni tietie nyina ne se asase no mo kɔtɔ krampo no. Wobana Tobi. Opani asase no kwa opani no kwese chapo no ne de wo obana mo nam de ko ko mu wansa no be bo ne kura ma ne. Okay. Enti no obana de fa, e ma de fa. Eja wo de wadawruma famisi he ya. Ba bia na me pa. Mate. Me san frɛ wachire ne adi nkomo wai. Mate. Abusua sese efunu na ne abie. Mami ndi dwa kakrem na me mra me wo fa ho no. Aha. Apostle Dr. Amegashi and Efrey was hepatitis B. Any liver problems, no kidney problems, no bomoding na brana share fibroid na how yadie kodie wo HIV na diunya mebacho peptic ulcer enso how adwen diabetes hypertension o any yadie anase ukompamu a bema wo mema yosem ewo fom asthma how adwen anase wo spiritual marriage obi o ha wo soso da boni bi yesi wudidi ye wa me ba chaw e sunsum haw bomodin se obekọ Dr. Amagashi ahweye wo hia spiritual protection bi wo pese ye bo ho ban e wo sunsum mu ana wo tu kwan wo hia visa e wo se ye bo ho ban na wakọ a ye refuse wo e bia wo pe akwantuo mu favor bi bomodin se obekọ Dr. Amagashi ahweye mesrew wonum nsa wonum jot wonum wi wo pese wo jaya Dr. Amagashi Ashreye ewo Kumasi Macro Police House in Chenhwa number upusu no 0544 580 936 0544 580 936 and as 0595 203069 Dr. Amagashi say fa wo hawo nyinada bedano na obebomodin aboawo abusia Codex Healthcare Limited e de afidie nwanwaso bi e de check diabetes aba abusia a friend glucometer bomodin se on sabeka afidie bi se diabetes e wo so a e wo se wutimi hunu se de pressure sem no e ye no bomodin na se obenya afidie ene wo behu a na obi nama no watwahwe se nka wonim sugar level a kasa nema we nyina emma wo pe bi atu a e wo adia pharmacy Osons chemist Jab pharmacy NNA pharmacy Saks pharmacy and all leading pharmacies no ubenya bi ewo ho Lancer chemist so ubenya bi se open cheche mu bi nso so a bomodin se obepusu ahoman ewo 0540 647 867 0540 647 867 and I say 020 697 2963
3 abusia Lawson beverages akwakofa Lawson the Rayman capsules ediaba sanso and what did Lawson bitters nso ediaba we ye bitters a eboa na ma mema yosem agina yie ahohuru ni paduam ama niema nyina akoyie ama wo abusia bomodin se edroi esan ye nsan baby a wo pe bibia no ubenya bi pusu enhuman e wo 0242 133577 0242 133577 and I said 461999 Lawson enu papa efie enne eho abusuya biye die enoane club enwumre ya nsuo gugugu se no unya de ho atinsuo kama koyi pa se wo pe ensa club papa bia papa de enoane club wo hede egu TV so asede ai kokosati nyawo ya enyasam ketwa bomoden na se ubowura sport ba bia ubenya bi papa de enoane club offer brankomo mu na sese de funa ne abi de wo munya se abije emre nti we yenso so nipa bia so ha that's right nipa woni papa ne wanya ye bone makasa ase mo se obakwase aye de kana ehuru ne so that's right ye ni asemu bi kura nipa no wo ho no wona abechire mi ma me kasa ase mo nche nipa dasan bi ati wiase wo ye ba wo ye ofase wo ye hwanhwan wo ye odiadini ade na asase no nimu a tobo hwe nipa bi enim kasa to the stand say obeti ma chase but asem ketua bi ewom no ne de duabo akun yeah because one tu obeti ma chase mu bebre na asem ketua bi wan kan hye ho na nipa na ni bre no obodua ubako edua no be chewo eme ya sa abusua na se bomo ade hye ni no na sabe predua sa o fa oba no wo yire a o e friend say o ma sabe akokko a wo dia o na be man me hu se no etimfo minwa no etimfo no wo ye ka obi nka bi oba ne de pepa no wo do ne hia no bo ne de bone na nkura no munim de e wo kwa bi so from the one down from the one to asase no say history ne munim answer the whole no and no bie ne mani so obie no mani so it is a nkura mo so mo mpere no me de kosua ne snap kosho se ye maami sika 1 cedi wodan we mu ena na ye maami ne papa wuo ena mu ye twetwe na mo so mbafa fie na mo ba tra fie ni maami ahwe eno so mo ye san so e na of a key no wabie no me na make a show wo di ye fa ne se enkwa o mu ni mo de obi o won chango ni masase no history wa beka ne kura wo mu se eti nkwa di kosua ne snap na mo nto de sempo a wo ni bi mo nto na de ne eshemu amuhunu anu bi na ne ofa na etumfu no muntie mo nto de sempo da woni bi na ensuo ne ano mo mpesa na na se o mu categories wo okay ana santi ko juan so yan kete ne so mo de ko dan hu no mo de ni suo se ma mie ana o ma ya mobo edan ye si wo ye sika ka hu bi ana o sika ka obi na sabi abo kanka bi ko wanya we ko nya ne mankawa etu o mo se na o mo mayen papa ma mi ye ni ba bi akwa ni court sika emom di asa mayen kika na mo di ahwo na mo kom ba bi ye ma o mo ne me ena me ka kire wo mo ye ma o mo ne enkosi ni fiada enko na juada abusua na moto ankura na chi no mo no mo nkasa no mo me entrase ente sa duabo be koso ma wie yo ofa ma me mfa be 3 course bi na abusua mayantum nkra hwe o my Ghana na mra wo o my Ghana na yetimo no emra wo sabe ewiase obi nhuhum obi nkeka ena obi maame mebo bra emre ni moja ni nye japade ma wonyim obi kwa enti ye besre pi producers wo fra abusua njese ayampia bia the offer call oh yeah asuko no mabi edi papa panimu ya tem odinatem asuko no mobile dinatem na ye vancha da unless abusua baka sam papa bi a kire yen enti abusua ye tom nkra ejapade no ese efunu nani abie na emra wo my Ghana mu se be ma no oba tena se ye japade a
so oba ne sika wo mo se ne sika ni mo no so mo ya wadefo ne nempena krampo no obi na obi twempena wo brebi abide any yes bia madam we kura na pa emfa amra ko eni court sika me asem we nani da ho we ye emfa amra bia na se ye fa nsu anya adwuma okay we fru nani abio ana fa me de di kan ye nto nkrama opani a wote yi wa yade na busuafo no okay fru bi sai adwo abirwa ani Naomi okay adwo Japan ma me Japan ma mesramo sabe ponko abodama ni kani wura mo da madaroma mu pasa pa obi ntie nko kan kire wo mu ya ofa ya ka from o mate ya wie yo ofa ya nko homa no so kakra hello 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 okay yeah adwuma das yo wudi ni ba bia o kasa free we dey wadaru na Peter ni at new life okay yanko we dey Asem we dey ni at the Peter to ta ku ko ti do ana ti ni ti an na ku dia ni mo mo tanyi wo mo da na ma ko e to ni pe ti ti mo ni ku ni me ti ti ta ni di na ti ti na to ya fra ya prenti no to de men yan no ni mo ti ya that's it okay yeah do asipi hello champion IBJ where SK Bolas obosi coffee chrome nyame ne hene na wa kano IBJ ya go yesu adumo na nso yesu mo na samwa ne hoye pa e ko afọ so I share na bo ge san yesu abele ni na mo to ta 20 I feel about you say ura no ano send me life so poor any now every year me ko na se so okay papa no aye adie ama se be place me wan twini wan no ben yasafo and ko ko dey for to wan se plan me o baby a and wa wanti wa ma wanti wa sharp eduma ma e se me place so ba ni wa ene mo ni ene yi ma ya na me siada the agoto mo na se no won ti se o di bom ana me na e kwa se so ofedi na da ho cho o ma ni na ho mo ma ko da no e nya su e ba sa fa on de be ti ti o ni ya we e ko mo la na ni ne o wa se mo na ni na ma SK Yedwasipi hello papa ni ka je ma mo ni adwuma das yo wudi ni ba bia o kasa free Mediano don't think for us of about. Hey, Don. Running Yanko. Yanko Poshan was saying, I can't do that in a soup, so I can do. Yamisha also. Now, Kaka, what can mean? That I was your form, near Bray, but your few color is to me. The local so take. I can't want more. Oh, now, on town. Okay, I ade man ba wo so on na oba en fa so ba na wo so e di se me mo fa kan no ya en ko si an mo fa 40 bori ana wo da so mo national figure fa mo fa professional el show so mo fa studio to no am ban ko ya no ban ko jina o mo ni ehwe nshani o be tire na saka e dan no e da se be okay let's say we spiritual injunction no okay hello Mbacho peja oni kakra me why una we me last caller good evening wudi ni baby a okasa free we say the same okay mami nti opening aja no omo be na ya direction yo mujuma we are okay nyamisha opi the condemners spiritual injunction nana wofa ya de to asase so na ye ko ehun se asofo mo ba no yeah omo mpekwasia bu omo di nyame akwan that's right na ebe kasa etu omo nsantie ya pon aye koyi asofo wo ben one na pamfo Cedar Worship Center. Ebua kwa kufudia. Mi ankasa mi papa Bishop
Abesaki Kwapo on a general overseer. Omuntie preaching na eba no. Just Papa Nyame yusu no nye no. Ye cut it ye deep for no. Na omu nso ohwam. That's right. Omu ohwam pombo life pa. Aye. Anya ya Kristo fo hye bia. Nyame pade ehwam. Pade ehwam. Enti abusuafo no muntie preaching we. Ene sofo no mo fan satra o madwe. No fan satra o madwe no mo mra. Enti sa me de me to kokko esa to fita. Nyame di. Esa de mabosumfo di. Abosom o moye. Enti maka twom se snap mu nto de sempo ada woni bi no atwam. Ba gubu eka pa. Madam Fusofu was coffee and my papa or your honey my bonnet so right. Abusia aha na yedi dwumade no ebesie asedaka se enkoma me producers opening Kwantabisa one Kokosechi Fletcher one ball me chidom ema yedi dwumade srunkun ebrewo enwumre mi ankasa me maame CB ewo bojare ankase maame obutu afidie no ho a wo hweme nyankopon enhyira na wonfam free adumu enko adumu yeso de meka wo se Cedar Worship Center etnase na one free ebu akwakofodia na ba ho na asafo no ewo miankasa me papa Bishop Abesaki Kwapon on a general overseer papa etnase na wone wo abedim komo bomoden na tnase na enchima fidie no emfiri ha babia dwumadie no Asem Mpe Nipa adwuada ekosi efiada ene yede ebrewo nonso ekosi nonkron ena yede ebrewo nyankopon enhwirawo na onfam free adumu enko adumu midi the minister IBJ wo behia me kwasiada anopa nonso enso